Praise the Lord for Emma Aquaba the Baltia says and Jumidi so. Onyankopɔn dom boa yɛn no nhwɛ yɛn so na wɔtwe nso mo. Gya wakoma mu nyinaa ma no na Onyankopɔn ankasa nhwɛw. Ndwendwen ha wo ho bebree sa sansanyame wɔ yɛn afa. Hallelujah. Ɔdɔfo yɛbɛfa yɛ kenka nsɛm efi Thessalonica form edika etimienu ne kyikyem baako ne mienu. Paul na ekase ɔse mu nim sɛ mu anuanom ne adɔfo mu nim sɛ ɔsra yɛbɛsra mo no ɛnyɛ nkuguo yɛnni nkuguo wɔ mu yɛdi nkunim na mu nim sɛdeɛ nkurɔfoɔ ɛyɛ yɛn ɛwɔ Philippi sɛdeɛ ɔmo ɛtwitwi yɛdwoodwoo yɛn ɛwɔ Philippi nanso ne nyinaa mu no onyame maa yɛn akwanya no ahoɔden no ma yɛtumi ɛka n'asɛm ɔdɔfoɔ nea Paul kan ɛyɛ ade a ɛyɛ no korɛ sɛ woyɛ nyame adwuma ɛna fam edwoodwoo ne atete ɛne asresere ɛwɔ mu nanso sɛ yɛyɛ adwen sɛ yɛpɛ sɛ yɛgyina ma Kristo nko a yɛbɛdi nkunim ɔdɔfoɔ ni sɛnti bɔmpaeɛ ma wasɔfoɔ bɔmpaeɛ ma wakendifoɔ bɔmpaeɛ ma obi biara a otimi kyerɛ nyame asɛm ma wo nso wonya bi ɛde to akoma so ɔdɔfoɔ bɔmpaeɛ ma no ɛkyɛn sɛ wobɛyi na atɛn anaasɛ wobɛbu na atɛn Onyankopɔn boa yɛn ne yɛntimi ngyina mu ma yɛakendifoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhu sɛ dwumadi ɔmo de ne nyame na afrɛ ɔmo enti bedodo a nyame afrɛ ɔmo no nso sɛfo bɛma ne home no so sɛ ɔpɛ sɛ ɔde atete ɛba ɔmo akwan mu ɛno nti yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ Onyankopɔn dom boa yɛn ne yɛnyɛ nkurɔfoɔ a yɛdi ɛma afoforɔ yɛdi ma yɛn mpanimfoɔ yɛdi ma yɛakendifoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nyame asafo betumi agyina ne nan so ɔdɔfoɔ wode bɛgyina baabi bɛka nea wopɛ no sɛdeɛ Paul ka no ɛnyɛ ade a ɛda fam sɛ obi Onyankopɔn asoma nyame nkronkron mmoa yɛn na wo mpaebɔ ɛbɛka ho ama nea ɔde asɛm no kɔ baabi a ɛho ohu no onyame nam n'adom so bɛgye no ɛde ahyɛ Yesu Kristo din anuonyam yɛsom nyame ɔte ase a nea ɔno bɛka no ɛno na ɔyɛ ɛno nti mma yɛmfa yɛn ho nto no so san sɛ n'anim ne n'akyi obi biara nni hɔ na bɔ mpaeɛ ma wo sɔfoɔ bɔ mpaeɛ ma wo sɔfoɔ ɔyɛ afrɛ wo sɔfoɔ na wo bisa sɔfoɔ nso sɛ sɔfoɔ wo nso wo ho te sɛn ɛnhwɛ kwan de biara sɛ wo kendini no nko a na ɛbɛfrɛ wo onyame mboa yɛn ntimi yɛ afe mu deɛ na sɛ Yesu ankyɛ no sane wɔ n'ani onyam mu a yɛmu biara nyɛ ɔyeraba asɛm a yɛte no yɛtumi de etu anamɔ na yɛgya yɛn ho ama Kristo Yesu kae sɛ Kristo bɛwu ɛde gye wiase nyinaa nkwa na so wo wafa ne sɛ w'awurade ne wo kra gye nkwa ɛno ansa na obetumi aba w'abrabɔ mu agaido na wotumi tutu anam asi yie onyame nhyɛ ɔno yɛ ɔkɛseɛ ɛwɔ Jesus Christ din mu amen and amen.